dɛ ɔmo akɔ court. Na saa mmeranteɛ no yɛ mmeranteɛ a video a mede bɛto so yi, na yɛ a ɔyɛ ano adrop video no ama yɛn. Ɔmo ɛkɔ akɔboro police officer bi. Ɔmo yɛ nipa 9, 9. Na maame nkɔ ama no so, asɛm no si wɔ Tweapease. Maame ne assembly member wɔ hɔ ni nkɔmɔ na ɔmo ayɛ to understand. Francis Apia ɛyɛ assembly member ɛwɔ Tweapease electoral area. Menua, maakyɛn. Yɛnua. Na honam mu bɔkɔ deɛ? Nyankopɔn adom, kakra kakra. Yɛda Nyame ase. Police are reporting and video no va yɛn nsa aka bi a mmeranteɛ bi assault police officer ɛwɔ Tweapease Senior High School park. Ɔdaroma, asɛm yi, wobɛtumi aboa yɛ ama yɛate aseɛ exactly what happened? Me nua, meda ase na makyerɛ tiefoɔ sɛ ɛka de si asɛm no wɔ court a yɛaremande nkora no. Yes, I mean by pɛnkyerɛmu kakra because of this video. Me sɛ naano bunya berɛ no ne yia hɔ no na wɔtwe ne ne bɛtwaa mu, ɛyɛ mining company bi a ɛbɛn yɛn na organise gala ɛma three communities, ɛyɛ Asuhyɛn so, Nyame bɛkyerɛ na Fiafia. Ɛyɛ adeɛ afe biara wɔn yɛ na yɛde gyegye ani, yɛde pɛ nka bom ama the communities a wɔn dwumadie no fall within them. Nti afe yi deɛ a yɛyɛ no na final no akɔyɛ no Tweapease Asuhyɛn so. In fact, agorɔ no mu yɛ daa, tumi sɛ na anigyeɛ aba. The first half na Suhyɛn so na ɛlead with one goal. Maa first half ehu sɛ polisini baako a ɔmbaa agorɔ no mu bi no ɛbɛboa for security no baako tuutuo warning shot, so na yɛn nyinaa no ayɛ scared sɛ, ah, ɛba no sɛ na polisini tutue deɛ nim sɛ bi a agorɔ no mu dɛ na fans bi na wɔregyeɛ. Nti yɛ deɛ yɛmaa sɛ first half ba, second half no yɛwie koraa, agorɔ no apɔn din bɛɛ 2 minutes, me gyina park ba ɛyi pole no baako akyi, ɛna other side of the pole no nso ɛbɛte sɛ etuo ɛɛtotoɔ a epagya yi mu a, na sɛ aberanteɛ baako ne polisini ɛde afoa so a ɔmo ɛyɛ de ɛpak. Nti sɛdeɛ ne tuo no tuo no deɛ, na obiara suro, nti ɛnyɛ sɛ metwɛn koraa because etuo deɛ, etuo mu esum. Na me deɛ, after incident no, yɛbɛn hɔ no, nti yɛbɛn no kyerɛ sɛ nipa no ɔyɛ saa no ɔdwane na ɔpa gye polisi no tuo, na nea ɛkɔbaeɛ a ɔgye polisi no tuo deɛ, megye di sɛ ɔno ara n'akyi ɛbaa bɛkyerɛ mu sɛ ɛne apolisifoɔ no bɔ nkɔmmɔ kakra, ɛkyerɛ mu sɛ it's rather unfortunate sɛ incident bi si ayɛ de asi na neɛ adeɛ kye yɛkɔɔ hɔ ne ɔmo kɔdidi nkɔmmɔ pa a ɔmo kyɛ wɔ ha. Nti ɛdeɛ nka bi hyɛ mu nano Benada Ukuada nea mbɔ wura mu no wa ebenya obiara ne ayɛ den yakyew ɛne sɛ ɔmo kyekyere nipa nko a yɛawada ɔmo de ɔmo kɔgyina court, ɛremande ɔmo 2 weeks. Nti wobi sɛ ayɛ a kakra a metumi aka fam no, na deɛ ɔno ɔwɔ video no mu a wɔregye tuo no deɛ, ɔmo anya no ankye no. Nti ɔno deɛ, ɔno deɛ ɔ ɔ ɔ ɔ polisifoɔ nya nsuo ne mu? Dɛ egu so a yɛhwɛ sɛ yɛbɛboa polisifoɔ ama yɛn nsa ka no. Wow. Na mbakyɛ wɔ mmeranteɛ no a polisi akye ɔmo nyinaa yɛ Tweapeasefoɔ mmeranteɛ? Ɔmo nyinaa yɛ Tweapease mmeranteɛ. Oh, okay. Ɛna deɛ na ɔgye tuo no in the video no yɛ Tweapease ni? Pàtó no. Oh, okay. Na mbakyɛ, ɛhɔ no, wo na woyɛ assembly member wɔ hɔ, saa nneɛma no ɛyɛ nneɛma a ɛkɔ so anaa sɛ ɔmo Yɛyɛ attack? Me to me hu bi da. Na polisini koraa deɛ ɔba koraa obi dwane. Ɛdɛ na mehu bi da. Tumi ni bɛyɛ assembly member 12, 11, ayi, 10 years nie. Mehu bi saa da. Ɛyɛ ɛwɔ assembly member ɔna o request for polisifoɔ no anaasɛ organisers no? Ɛyɛ mma organisers no, ɔmo no security ɛwɔ hɔ nom. Ɔmo wɔ polisifoɔ, ɔmo bɔ ho ban wɔ adwuma mu hɔ nom. Ɛna ɛbaa ne saa no yie. Sɛ wohwɛ video no mu dodoɔ ne pata no, they were all policemen. Yɛn mu bɛyɛ nnan ɛyɛ policemen, but they were not in uniform. Ɔmo nyinaa bɛhwɛ bi a na yɛ bɔɔl no ankasa anigyeɛ ne adeɛ ɛwɔ mu a last awa wei ne siiɛ no na yɛ sɛ ano yɛ den. Ɔmo nyinaa ani gyeɛ, obiara sɛ ɔmo no minesfoɔ no de three teams ɛna baeɛ, ɛna community nso obiara de wawa, so they were six teams a ɛbɔɔ no Fiada, ɛbɔ last hour no Memenda. Oh, na yɛ sɛ anigyeɛ koraa na nka yɛ sɛ Biribiara ni hɔ a ɛkyerɛ ɛ obi ebu afu obi anaasɛ obi wɔ obi tiri mu abɔne, never, because anigyeɛ ɔmo nyinaa, polisifoɔ no bi bɔ obi a ɛnya deɛ a ɛyɛ big deal biara sɛ obi mu obi wɔ asɛm na menim deɛ ɛkɔ baeɛ a ne abufuo kora ɛbaeɛ a ɛde saa incident no esiiɛ no. But sɛ saa warning shot na na woka sɛ woteeɛ no, anka obiara sɛ ebi epira obi? Dabi, dabi, anka obiara. Ndeɛ menyɛ sɛ metie mpo, mehu yɛ polisi ni ne nam park ne mfimfini na ɔtoyɛ bɛntam na ayifoɔ no yɛ mama first half a ɔno ɔtoyɛ, nti na nkyerɛ sɛ obi na ayɛ biribi mpo na wɔɔtoɔ. Daabi, ɛno nyadeɛ a na yɛ asɛ yɛn nyinaa agorɔ ti fans ne adeade saa na mimi hu no tumi no. Ɛna officer pa officer na ɛda fam wɔ ne nan saa no na mbatɔ etuo no time a wɔn yɛ apreapreɛ saa no sɛ no nso obiara mpira deɛ. Ooo, obiara ndi Nyame na dɔm deɛ na ma yɛgyina akyire kwan ne esuro na yɛdwene ho paa ne tumi no deɛ ne na ɛha ɛɛhu wɔ mu no, wɔne nipa atwa hɔ hyia mmɔ a obiara kɔ n'akyi. Ɛn sɛ tuo no Nyame amfa fie ne nka ɛhwɛ nsinhyɛnmu deɛ ne nka ɛmfa asɛm papa ne den ɛmma, but asɛ deɛ toto wɔ fam hɔ nyinaa no yɛ ɛto hwɛ fam. To hwɛ fam. Ɛkyɛ sɛ ɛfam hɔ no a na ɔmo pere so nyinaa na ɛtoto ɛtoto wɔ fam. Ɛdi kan toto yɛ ansa na ɛkɔ fam, kɔtɔ fam hɔ no. Yɛne ɛteeɛ no to bɛɛ grr bɛɛ nan asesɛ wɔ fɔ hɔ instant na ɔmo hyɛ ase na ansa na ɛkɔtɔ fam hɔ. Ɛna no na mmɔ mmeranteɛ no hu sɛdeɛ na ɔmo si kɔ no so no, ɛno na mmɔ ɔmo hu koraa sɛ etuo no ɛbɛtumi aka obi. Then ɔmo still na ɔmo gu so a ɛ ɛ ɛ ɛkyɛ si no. Wow, nti mbakyɛ ɔmo a ɔmo kye ɔmo no yɛ ɔmo a ɔmo video wei ɔmo yɛ captured in this video? Most of them are not in the video. Oh, and most of them, so they were not even at the field. Ti yes, ɛdɔm na akɔyɛ adeɛ, so they just enter the town na ne wa ebi nya ne akyi na ɛsɛ and gyi di sɛ ɛyɛ ebi sua adeɛ ama ebinom ɛne mmeranteɛ a tutu asɛm ne ade ɛwɔ yɛn afa sɛ obi mpo ayɛ ɔbɔne na nya a, you should know the right procedure abɛfa so a wode bɛ ka wasɛm than to assault a security officer. Nti no mi deɛ edu baabi a mi ni sɛ bɛma calmness aba mmeranteɛ mu ne ade, but it's rather unfortunate. O mmeranteɛ no a ɔno ɔmo wɔ no, ɔmo yɛ violent saa na? Oh, not really, but ebinom wɔ mu a ɛnɛ n sɛ ɛnɛ mmeranteɛ no aba no, nnubɔne nom no adɔɔso. Nyɛ yɛ kuro nketewa mu nko a, baabiara Ghana no. Nti wohwɛ a nɛ police ɛbɔ mmɔden sɛ baabi a ghetto ne saa nneɛma no wɔ biara no, ɛbɛsɛe hɔ nom because sɛe mmeranteɛ and menka yie mfirim. Ebinom wɔ mu a ɔmo yɛ bie. Nti no edu baabi a yɛbɛsi biara no ase na yɛde ma Nyame. Na mbakyɛ police invite o? Oh, that day no, adeɛ kyeeɛ me ne ɔmo commander no hyiaeɛ. Adeɛ Monday no nso no, the police station nearby na case no wɔ hɔnom no, commander no nso me ne no hyiaa wɔ field no so a yɛdidi nkɔmmɔ. Nti ɔno koraa yɛɛ sɛ nka boy no baeɛ a later no nka ɔbɛyɛ program ama yɛn on such issues and how to handle them sɛnea ɛbɛyɛ a ɛne afutuo bi a ɛsɛ yɛde ma mmabunu no on saa nneɛma yi, aturutu asɛm ne adeade a ka ɛnyɛ sɛ kɔɔto sɛm yi baa mu a, ka in bɛyɛ 1 or 2 weeks time yɛne mmeranteɛ nyinaa bɛhyia na nka invite wɔn ama wɔn aba ɛne wɔn abɛkasa a panin no ka kyerɛ me a meyɛ sɛ wɔne ɛyɛ good idea wɔ yɛ ase kɔyɛ bi wɔ other community a wotumi sɛ nneɛma no bi wɔ ma mmeranteɛ bi hunu sɛ wɔyɛ a ɛyɛ, but ɛno nso tia mmara ne nyinaa ne adeɛ nka ɛkyerɛkyerɛ ma ogu a wɔn maa me assurance sɛ nkɔba bɛyɛ de ama yɛn mmabunu no ɛna wei no kɔba. Ɛna wei no di edi anim. Nti no, but mfiri m'adwene mu, ɔkwan biara so no yɛbɛyɛ, yɛbɛtɔ akɔ so nso ne ɔmo adi nsawsoɔ na yɛayɛ those kind of programs no ne education no de ama yɛn mmeranteɛ no ne ade sɛnea ɛbɛyɛ a so obi mpo na akoto mu afan yɛn ne yɛbɛkyerɛ no nso no ɛbɛhunu sɛ ade wi yɛnyɛ yɛsi yɛyɛ na ankɔmɔ obi ansa nkɔtɔ ama ne mu bio. I see. Mpacho, company no ɔmo areact sɛ ebi a ɔmo asate bi a ɔmo ɛtaataa mmeranteɛ no bi wɔ kurom hɔ anaa? Never. Company no never. Security no. Never, never, never. Ndeɛ biribiara sɛɛ no even n sɛ de si a sɛnea ade ne abɔbɔɔ no awie so akɔyɛ the state and the ɔmo a ɔmo yɛ saa deɛ nti ɔmo deɛ si a ɔmo nka ho koraa. Wow, nti me ne korakora na me mɛgya wɔn akɔ no, aberanteɛ no a wohwɛ video no a nearly ɛka kakra bi nketewa no koraa mi sɛ ɔgye wie ya ne sa. Etuo deɛ ɔgye wie ya. Ah yes, wohwɛ wei a, wohwɛ a yɛ sɛ ɔgye wie ya ne sa. Ɔgye wie ya ne sa. Ɔyɛ gang leader na. Oh, small boy yi o, ɛn wohu no koraa na wohu no a sɛ ankyerɛ wo sese yi a wohunu sɛ obetumi ayɛ bi saa. Wohunu sɛ wayɛ obetumi ayɛ koraa. Yes, ɔyɛ very small boy, mi nka sɛ young guy, small boy. From the look of things, wo assembly member abɛbɔ polisifoɔ aba so, polisifoɔ na aka na ba so, because mi sɛ at a point na mmeranteɛ polisifoɔ no bi nso ɛ get closer. Oh, wobɛbɔ ɔmo aba so. To be frank, they did very well. Even after sɛ ɔmo kɔhyɛ uniform ɛbaa yɛ koraa no, they were trying sɛ nka ɔmo bɛbɔ wura kuro no mu na ɛne ɔmo kasa sɛ yi yɛbɛbɔ mmɔden ara sɛ ebi nya na wɔyɛ yɛn, but ade baako a edu baabi ɔmo amoa yɛn no sɛ video no, me to me na ehunu nipa na ɔyɛɛ saa adeɛ no, bibisa yɛ a ma ɛnyɛ nipa no nti asase koraa na ɔmo sɛ wɔmfiri kurom hɔ no. Nti sɛ commander no ba Monday na sɛ Sunday no ɔde kyerɛ me a mehunu nipa no pɔtee ɛsɛ a ɔmo nyaa video no instantly no a polisifoɔ no yɛ sɛ ɛnyɛ video, ɛnyɛ video no sɛ nka ɔmo ma mehunu ɔ pɔtee nyinaa mu no, mɛka sɛ ɔmo yɛ adeɛ sɛ ɔmo tumi boa a ankɔfa owuo sɛm biara yɛ den. Ama yes, paa paa. Abufuo deɛ wɔdeɛ na ɔno asɛm no sii yɛ polisi no ankasa no na ne bu afu to the sense sɛ ne nuafoɔ no bi a ɛgyee tuo no firi ne nsam a ɔpee yɛ asɛ nkɔmmɔ mfama no, but ɔmo insist sɛ no, ɛnsɛ sɛ ɔyɛ saa. Nti no ɛhɔ no deɛ nyameɛ no nokorɛ mu nka ɔmo de tuo no maa no anka bɛyɛ bɔne ɛneɛ ahwɛ anka de wɔ ɔde biara no. Menim sɛ kɛkɔdi aberanteɛ no hɔ bi a nka ɔno nso de bɛdi bɔne. Oo, ɔno sɛnea mimi hunu no, okay, obi ne obi tirim adwene a ɔde yɛ deɛ. Obi ne obi tirim adwene a ɔde yɛ yɛ, but deɛ bɛka ne sɛ kyɛw pa na ɛde bɛma ɔmo na ankɔ yi na koraa. Na aberanteɛ no yɛfrɛ no sɛn? Din a ɛdi nim na yɛ Rabi. Rabi. That's it. Ne mfie bɛyɛ sɛn? Ɛno koraa 20 bi a ɔboro so ana bi a 22. Oh, ɛsɛ ne akwadaa. Kora koraa wei nti no sɛ ɛnyɛ sɛ nipa tentene kɛseɛ bi mpo no maka sɛ bi a ɔbɛ keteketeketekete. Oh, na nkwadaa no ɛnɛ nneɛma no na anonom no deɛ ɔmo kɔnom bi ɔmo hu sɛ ɔyɛ sa. Ana. Ɛɛ sɛ na ɛnɛ sɛ na honorable na sɛ ano gye atum sɛ hɔ no boys no yɛ paa. Ɛnyɛ sɛ ɔmo nyɛ anaa ɔmo yɛ, but ɛyɛ adeɛ a Ghana ankasa no ɛha yɛn a nansɛn nso ɛyɛ sɛ mpanimfoɔ de ɔmo nan asi fam a saa areas no nyinaa no ɔmo tu ɔmo so sa. Wɔn nso hwɛ na wohwɛ Facebook ne ade ade a policefoɔ bɔ ɔmo ho mmɔden ebi a get to get to biara kum sɛ nansɛ ɔbo ase bebree no ara na ɔmo de ɔmo akɔ court ɛwɔ ho. Nti ɛno deɛ baabi a ɛkɔ so. Tweapia ase mo bɛn ɔbo ase ɔn. Tweapia ase bɛn ɔbo ase. District no yɛ Amansie Central. Oh, okay. But yɛ bɛn ɔbo ase, so if there is anything concerning security a, Ɔbo ase police no, the nearest police station a, especially the deɛ ɔmo ayɛ no bidie hɔ na nsia no, ɔno ne the nearest police station a report to any issue of extortion. Honorable, yɛda ase paa sɛ wagye yɛ so anɔpɛ yi. Nso mi dam ase, Nyame hyira. Reverend Francis Apia, assembly member, Tweapiase electoral area. Patro, tie wei.